Yanko eye Kukuom Kukuom an ye kwa kujina. Asunafo South mensi no emu na ye kwa kujina na okọ hono mo a Ayaresabea Kasee wo hono mo no medical superintendent ya wo ho Dr. Joel Dua Afi na odi adehwede mu oden eto Ghana ban aso ye hwapom de ho nsem Kukuomfo na asa hafo anofo a wo motu kwa kopi obi man so akakra wo nsem se wo srada sa Ayaresabea resede esi ya kere nanso akande ode hwa Ayarefo ni hono mo na ma adwuma no ayeden into wesre homeye wo mo. Medical superintendent your words na for South mention na ban Ayaresabea Kukuom esi so ha hodwa apomode adwuma ye fa wo mo ahafo mantam no mu enam mo ya wo che se no mmoa ema apomode adwuma no entumi enya akono isanse nkade ahodo betumi de adwuma ama apomode adwuma no atumi agina brane no wo mo enibi Yaba hospital hanso aye ni vehicle bia yetimi de movement se pick up na bisa enti bibisa o se ye kofa niema original medical store ni ade ni nyina yi se ye rely on commercial vehicle nti ya ade a eye high end kesipa ohwe hanso aye ni walkways nti se awie ebo nso eto ni nyina na enamu ye the patient every maternity ako theater kra wa timu se ye nam awie mi nso mu sa na ye de nti se o man for no betimi a omutie betimi akon ho aboa bibisa ebeboa ama ye dwumade akosopa ye fan infrastructure so a say ba accommodation for the doctors nurses any health staff na a challenge anwachi just you know Kukuom eso card kan ho say imprempren idie omabo mo homodin esi children's ward e de Ayaresabea no nanso nya de sempa ewom eno nti abane ho ne sa asem hia na besi wondomom bi oman mu akeke ho abomu ama esi ayekase the children's ward a de ma emofra se be ya akora bi yale a ye vane fra empanyfo no edna no meti be kase 90% of it there se say no man no modern war ye wie na ye wie no na campaign ye de begumu e say every Saturday posi Easter bell kwa bia so na no better say after day ne ya pada no ho ntima na ye bie edana no na no see no Ora Frank Edusei Poku ya wono ye DC wa Asunafo South enso kire bota ye ntia omode apomode nkade akodoma Ayaresabea bia ebenya na media mo no mo so de adu mutuma no bran ya na meta hia ekopre bi di bro anu bi na nem ho ye nje oba ye ensua edisio mo so mpane en plaster ne niema obudi do muduma nye ni nyina na se bi oba ha obi ya no oba ha o ka che ne se won koto ana bi on kwese nti se bi o mo ni bie no nso no yenya niema bi se ko nam de koma hospital na eboa ma o mo ni bie no nso kwa